ɛda wase bebree sɛ awurade wobɛtua ɛsiesie yɛn ade ahenni no a ɛreba ne nti ɛna awurade wotu yɛ hɔ kɔɔfoɔ na ɛhyia mu yi awurade yɛtwɛn w'asɛm a wode ɛrebrɛ yɛn w'asɛm no nso awurade ɛba a ɛserɛ ma no nyɛ kɛseɛ ɛwɔ yɛn mu na ama yɛtumi de ayɛ adwuma ɛda wase w'adom kɛseɛ no nti amen. yɛda nyankopɔn ase yɛhyia mu wɔ nyankopɔn edin mu sɛ yɛbɛtie nyankopɔn asɛm ɛno no yɛn kyerɛkyerɛ no ɛbaa kɔgyina nneɛma bɛyɛ mmienu bi so nti yɛntumi nsiesie ho especially ebi a ɛfa aweaseɛ ho but aweaseɛ a yɛkasa pa ho deɛ ɛyɛ nkɔmhyɛ asɛm nti ɛyɛ prophetic falling na ɛbɛ sɛ yɛkasa akra fa ho nti yɛntumi nsiesie ho ɛne sɛ yɛwɔ aweaseɛ no mmienu ɛni ka nte aseɛ sɛ Christian can fall down obi yɛ kristoni a obɛtumi ahwe ase ɛno ne asɛm ankana mbɛsa mede ka ho ɛsɛ wei no akɔyɛ adiyifoɔ nsɛm ɛna asɛm akɔyɛ general fallen ahweaseɛ a dɛmɛ biara no nyamesɔmfoɔ bi a yɛte bɔ but wei no akɔyɛ fansɛ bi a adiyifoɔ nsɛm ɛno nti na ɛyɛ prophetic fallen but nka yɛ Christian can fall down ana Christian can fall ɛm sɛ ɛna yɛbɛ sɛ yɛkyerɛkyerɛ mu ahweaseɛ ne ɛmu mmienu ahweaseɛ a yɛkan so wobɛ Nyankopɔn mu na ɔpa ne ho akyi na ɔde ne ho ma Yesu Kristo afei ofiri aseɛ sɛ ɔyɛ papa anaa ɔsuro Nyankopɔn ho a ɛm sɛ obɛtumi ahweaseɛ ama no ayɛ yie Christian can fall down or believer can fall down obi yɛ odidini a obɛtumi ahwease obɛtumi awae afiri Onyankopɔn ho na obi wɔ hɔ nso deɛ a na onyama yɛ odidini koraa na nka mpɛ sɛ bi a wahwease nti ɔmo de ne ɔmo asɛm na yɛ ka ne monyaka nkurɔfoɔ bi awurade honhom wɔ mu na bi a ɔmo bɛtumi ayɛ bɔne na ɔmo ne Nyankopɔn ntam asa yie sɛ ɛyɛ ade yɛ bɛtumi asie sɛ akristofoɔ bɛtumi ahwease anaa bɔne bɛtumi aba yi mu ama yɛgyae Nyankopɔn ɛsom na ɛno nso yɛne mo nkasa nkɔ ɛbɛn sɛ bi a group sɛ bi a asɔre no nyinaa na asasafo no nyinaa mom ɛwayɛ firi Onyankopɔn te asɛfoɔ no ho ne mo yɛnka kɔ ankorankorɔ titiriw aweaseɛ bi ɛwɔ yɛn anim a yɛnaruade no ara na ɛhyɛ yɛn ho nkɔm ɛde to hɔ ɛna ɛno da nkyɛn nso a yɛn daadaa aweaseɛ a agyidifoɔ a ɔmo firi aseɛ ɛbɔ Onyankopɔn din ɛmɛrɛ nyamesɛm baayɛ anaa nkurɔfoɔ a Bible bɛto hɔ ɔmo no a ɔmo firi aseɛ sɛ ɔmo de Bible yɛ adwuma no dodoɔ no antumi amfa Bible no anyɛ adwuma ankɔsi anaa ɔmo antumi ankuri mu ankɔsi na ne ɛpɛ sɛ kokɔ kom na afei yɛhwɛ agya no mmerɛ so ɛfiri sɛ nyamesɛm baayɛ yi ɔmo de ɔmo aso ɛte Onyankopɔn asɛm na ɔmo pɛ sɛ ɔmo de bɛyɛ adwuma na mmom firi aseɛ na ɛkɔduru ma ebi a ɔmo antumi amfa Onyankopɔn asɛm anyɛ adwuma no nyinaa wɔ hɔ na afei nso yɛbere nso no ebi a na ebi nso saa ɛbɛto yɛn according to prophets ne deɛ sɛ Awurade kyerɛ sɛ ɔbɛba na ebi a yɛkɔkɔhyia Awurade kwan a nkurɔfoɔ a ɔmo akɔhyia Awurade kwan no dodoɔ no a ɛbɛsae ɔmo ntumi nkɔhyia Awurade kwan but nkɔmhyɛ kyerɛ sɛ yɛkɔ ne yɛba a Awurade bɛtwe saa nkurɔfoɔ no so sɛ ɔmo bɛtumi akɔkɔhyia Awurade kwan no sɛ yɛkɔhyia no kwan no ne saa bɛfie a ɛna ɔba ɔbɛtwe saa nkurɔfoɔ no nyinaa so but ɛnam sɛ ɛno nso yɛbɛba so saa awiase a ɛda hɔ ma nipa nyinaa na sɛ ebi esisi pɛn yi deɛ sɛ ebi ɛnkenkan Bible no but yɛbɛma mo verses mo kɔ a motumi akenkan na ebi a ɔmo ho nsɛm bi na ebi a yɛbɛkeka ɛne sɛ onipa koro di kan koraa di Nyankopɔn hwammɔ mo nyinaa mo nim Adam ne Hawa Adam ɛne ne yere Eve ɛne sɛ ɔmo ɛyɛ bɔne ɔkɔ akenkan Genesis 3 ɔmo ɛyɛ bɔne ɛma Nyankopɔn ɛpaa mo firi adu ntum diwe kyerɛ sɛ nyamesomfoɔ bɛtumi ahwe ase na Onyankopɔn mmara ɛwɔ ɔmo akoma mu paa na ɔmo nim de Nyankopɔn pɛ ɛwɔ adwene mu ɛne nsusue mu but ɔmo antumi ankura nimdeɛ no mu ankosi aseɛ ndeɛ hu sɛ Adam ne Hawa ɔmo ahwe ase tete mmere mu no meka agya no mmerɛ so ɔmo nyamesɛm bɛto wɔ ɔmo no ɔmo antumi amfa Onyankopɔn asɛm no anyɛ adwuma ankosi na ɔmo yɛ akronkronfoɔ a na Onyankopɔn yɛ kan akronkronfoɔ ɔkan ɔmo nso ka ho but ɔmo antumi ansom Nyankopɔn ɛne ɔmo nkɔ sɛ ɛtu yɛ bɔ ase yɛ kɔ yɛ nkae
Joshua 7 Joshua tin so so a Ekan ono so hwi ase me se mbo poni pa bitin o Bible me kan so hwi ase ono so kwame so no oyo kromfo ko wi asika Ekan de ono ko wi asika na ma na hwi ase na osuro Nyankopon na o ma no so a Nyankopon se o mo bo se nkodo meduru asase no so no na ofra bosse na se pu no bi na ka ho bi but edume bi ono so okobo okro no ema ade ayemfa anasa ade ayenye no ono so ye eni nti oni Nyankopon ntam eseye ono kura da according to Bible no ka no ne se kum no kura yikum no Nyankopon yi di fi ne ngomam na fa yitu nso no o ma mo mpanimfo no na so o musi na bo ono ne me nyina mo nyina wa ifri erwade ho nti ehun se ekan so kuro no na ma no ewi asie semua te ma mi nso nwa semua lot re nso nso no so hwi ase me kan eja no mmere so o mo nyam sam beto o mo do mo so te etie Nyankopon asem no lot re no so hwi ase ma me no ono so wantimi anko be de tie na sen nkomo nkoduro no wantimi anko na ka ni hwe na ti na wi ase da so wona adwene mu ani nti wantimi anwie ni nantie ono se ni wuru anom ni wuru ne ma na di o mo do motimi ekoi motimi twa nsuo no ba ma me ne di kese na efa no koi ma me na se ma re ho bebre enso em se chi ne be kan ho wasem adi po ne chire se ya intimi nsuya ma me ne ho wasem ngan kan ye ne ro ade ba ye no o de ma me ne ho wasem si wo ma ye se intimi mfa ne ho wasem ni nsuya ko ta mo no ebe so a de si ma me na bra bo mo no o se be se hu sa de no a biu de yango po pa e betu ye bo aseni aka ma me no ne ho wasem ye ko ade bi a ebesi ewo ye nim ti mo kan so de ni 19 ho na ma me ne ho wasem wo wantimi anwi ne nantie ana bi na nyonko em se mo ti gihizin so wansem gihizin so na woni Nyankopon ni diipo bi na me pen Elisha abano fa na Nyankopon enwo sra wono so na nye bone won kura do no so epretiti ya bone na woni Nyankopon ni pa ya nantie ya na sa kakra ti so no so ye wonti ni ni me bi a Nyankopon ye nyina no so ye dansini barakire no so no o de okobo okro no o de no kro no ndi odeni ruadi na kwaji isika odeni ruadi kutwa nkontu kwaji isika eno nti ema bad no so ebebere no abeto no Nyankopon eyi kire na koa no se odeni bia kwaji isika enye enye wona so ma no oyekro ono so evan so obo okro no skani bere eba na koyo menye se bia enye pese wode opani bi ma kwaji isika bebere no wo nyuma mu a eni gofo di isika no ne ade gofo di se eba sa na wote se Gehazi ono so de ni wura din kwaji isika ensi ni yie onye isika na die odi sie die but ensi ni yie wa ni isika ni bi ni die no akwanya awre ho angasa san se yare poni ba be ye no Nyankopon nipa na eto me no because no Nyankopon nipa ni mbra awose timi di ade free nipa ho ene bra nipa kura ache wade a ense wogie woni mu enyi na enso o ma ni bere ebe wi ya no to no so antimi anso Nyankopon ankosi di hu se Gehazi nso every ase oni odi ni wadi na kwaji isika enti ne bere kaefo ewo saa enema no oye kromfo amen eno dan ten so asoro nso samoko na mbasa ngan kai Gehazi nwansa no nso a 2 Kings 5 oto no bo asa meduma nya saa asoro hin na ho pa yi pa ne no me ba no so gundum po dutwa ye no me kwa fa ase diska ne kosi na the future plans do be iska ni na nye ne ekoro no isika isika bia na bon Nyankopon pa yi pa do Nyankopon nya ntre ne bɔfo no kura no se na nka Nyankopon yi di afi ne ngomam eno da nchen so am se apama da mo nso no so ro nso no yo hene ayemfo biri nso hwe ase de ka se ye ka ayemfo no asem a adade boboye obi se so ro nso no nso wandimi anso Nyankopon ya so ne Nyankopon so ma na se onkonko ya adwuma no adwuma Nyankopon che no ambe so obeye no mo beye bo furu bi na dwene eba ewade adwuma mu na pe nipa hu suro de tere no na nko no ani mu de na nko pe but osuro nipa enipa no ngo podu tu o manu go no so yese we pani na so wantimi ankura ni mpani ni emu yie enti na samohe ni yie Nyankopon ebusa Solomon se da yemu no se de be na onye mano no nipa se na ati Solomon wansem King Solomon very good Nyankopon ebusa na se Solomon de be na ohia ebe hia se me mawo Solomon ka te Nyankopon se Nyankopon ma nyansa obetimi di ebu Awurade man aten so de be ya wonfa ono ana adwene nye bibia na se bia ehu bi ndetire no ma ne nye ne bi eni se bia woye Nyankopon ka se obusa na obuko ka asempa na obusa na de pa obeya ma no o ma nyansa bebre na pe nso no
ahodiye ɔde ahodiye bɛma no ɔbɛma no adi na bebree no ara wɔ wiase san sɛ deɛ obu sɛ awurade no ɛso nyankopɔn nipa yie pɛ wɔn musa sika wɔn musa tumi ne mu obusa adwene a obetumi de atoto nneɛma bi yie paa ɛm sɛ na nka nneɛma bi sɛ na nka nipa koraa akɔkɛtɛ so na nka yɛbɔ mpaeɛ a ɛwɔ sɛ ɛde kɔ nyankopɔn anim nso yɛn sɛ yɛne wɔde ma sɛ ekura nyankopɔn koraa sane so nka ɔba yɛn nkyɛn koraa bebusa yɛn nneɛma bi a nka obubusa ntoma obubusa sika obɛka sɛ nyankopɔn ma me sika ma me ntoma ma me ntumi nsi da ma me nyɛ sei ɛfa saa ne yɛkɔhyɛ nyankopɔn deɛ bɛyɛ abufuo ɔwɔ sɛ ntoma nyɛ bɔne deɛ but Solomon ohudie ebehia because kwambe so no na ɔyɛ abranteɛ ɔpapa di hina kyerɛ ɔpapa nso ɔpapa David kwambe so no wɔnte ase na sɛ ɔpapa yi ɔfiri wi ase do wɔn sɛ ɔpapa tutu no fo ansa na ɔbɛwuo ɔkyerɛkyerɛ nipa bi a ɛwɔ sɛ David bɛ Solomon ne ba no bɛhwɛ ne ho yie wɔ wɔn nkyɛn nipa bi a ɛna sɛ ɔma no tena aseɛ nipa bi wɔn ba no mfa kwambe so kwagye ne nsa ne ba no woyɛ nyansafoɔ wonim deɛ ɔbɛyɛ na nipa wo deɛ ɔma no tena aseɛ a wonim deɛ bɛto wɔ ɔyɛ deɛ ne ne san yɛ ɔyɛ boafoɔ paa nanso ɔyɛ duku kumfo woyɛ nyansafoɔ wonim deɛ wɔa ɔbɛyɛ wonim kwaeɛ a ɔde nipa ne bɛfa soɔ ma ne di wo pono so na afei nso saa de tu nipa bi foa nipa bi wɔ so tumi nya homɔboro ne tema ɛde ma wɔn yɛ paa yie paa ɛm sɛ papa ne tutu ne ba no foa ansa na otutu ne ba no foa ansa na ɔbɛwuo nti wɔn nyinaa na papa ne tena sɛ ɔdwendwene ho a na ohun sɛ ahenni no ayi yɛde soa no no ɛnimunyam deɛ nanso ɔbɛyɛ den to ɔbɛhia nyankopɔn hɔ ɛmmoa wɔn so wɔntumi anya nyansa bɛtumi abu ɔman n'atan a ohunu mmerɛ a wɔsɔ de kasa mmerɛ a wɔsɔ de yɛ kum mmerɛ a wɔsɔ de tuo na mɔn ɛba saa akutu bebree no na ɛbɛba ne nkyɛn ebi na ɔbɛhia sɛ ɔsɔne bi soɔ na deɛ ne wɔfa kɔ na deɛ ba bebree no ɔbɛnya advices but ebi na nyɛ akutu na wɔn sɛ bi a wɔfa but sɛ nyansa bɔ no ana animdeɛ bɔ no deɛ a ɛm sɛ ɔbɛfom nyankopɔn ntɔ kaa sɛ nyankopɔn ma ne nyansa saa na asɔre yɛ ka ne ho asɛm nso wɔntumi yɛ musa na ɛma bebree ɛni sɛ ɔno nso according to Bible na ɔmo ntwɛn ne ho asɛm kyerɛ sɛ wɔntumi anso nyankopɔn ankosi amen ɛm sɛ sɛ ɛkɔ Bible mo nso a na sɛ yɛba abammɔfoɔ mo nso a ɛmɛra kristo asɔm nso baeɛ no awurade Yesu de ne nkyerɛkyerɛ baeɛ nipa bi resuom do Yesu no ammerɛ so koraa no ɔmo ne Yesu nante yɛ ne dodo no ahwehwe ase ɔmo antumi anso nyankopɔn paa yɛbɛka group no ahwe ase ɛne dɛm ne ma ɔka kɔ individuals ɔmo nso ɛfiri nyankopɔn adom no ho Paul nso ɛyɛ onipa a nyankopɔn asɛm wɔ ne nkyɛn nyankopɔn de Paul yɛ adwuma bebree ɔno nso ba a wɔka nyamsɛm kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ a amaama nkuro so ɔno nso keka nsɛm ama nta bebree no a ɛda ne firi bɔne ho bɛdi awurade akyi na nta bebree no a baeɛ no nso no ɔmo de adwempa no a kɔ so abadodoɔ no a nso ɛntumi ansɔ onyankopɔn anim obi de sɛ Hermenius ɛne Alexander ɔka na ɔnka ɔmo ho asɛm no a ɛno nso yɛ nkenkan ɔnka ɔmo ho asɛm no wɔ 1 Timothy 1:18-20 Alexander anaasɛ Hermenius ɔmo nso ntumi anso nyankopɔn ɔmo nyinaa ɛwɔ afiri yamesom ti Paul to Timothy ɔfɔ sɛ ɔnyɛ very careful pɛɛ yie paa na saa nkurɔfoɔ nyinaa agu asu ɔmo nyinaa sukaseɛ no amene wɔ ɔmo nti ɔnyɛ very careful ɔmo nso yɛ nipa bi a ɔmo ntumi ansom onyankopɔn ankosi ase ɔmo yɛ tidifoɔ paa ma papa Alexander nom ne Hermenius ɔmo nyinaa ne Paul nso nana ɛyɛ nyamesomfoɔ a kyerɛ sɛ onyame adwuma no ɔmo ani gye ho bebree ɔmo nso ntumi kɔ na nkenkan ɔmo ho nsɛm bi koraa nsa wɔ bia mmerɛ ne ntina ma me nkenkan ɔmo nsɛm bi wɔ 2 Timothy 2:16-18 ɔmo nyinaa ntumi ansɔ awurade ani ne nyinaa na ɛnyɛ na according to Bible no sɛ obi de sɛ ɛne ɔmo nkɔ Demas nso na ɔyɛ sɔfoɔ gospel minister ɔnso ne Paul no a ne kura asɛmpa yi mu a asɛmpa no a yɛbɔ ho dawuro yɛ ne awurade Yesu ne wuo ne ne sɔre yɛ nyinaa mu no papa bi yɛfɛ ne sɛ Demas ɔnso no ɔyɛ gospel minister maka sɛ ɔyɛ sɔfoɔ na sɛ ɔyɛ evangelist pastor mu baako but wɔntumi ansom nyankopɔn ɔne Paul ne nam a ntudum ebi na bibi asena dendenden wɔyɛ sɔfoɔ deɛ ba ɔne sɛ ɔno koraa nka bɛhia sɛ ɛka ne ho asɛm kakra ɛm sɛ yɛnka ne ho asɛm kakra mokɔ fie a so a motumi asa apakyiri Timoteo eti 9 nkyɛmu 9 ne edi hɔ Timoteo nwoma a edi kae let me have 4:9 2 Timoteo bɔmmɔden bra me nkyɛn ntɛm ɛfiri sɛ bema pɛ sɛ sɛ wi ase agya me hɔ wɔasi me kɔ Thessalonica amen bema nso ɔyɛ gospel minister according to Bible no ɔne Paul ne nante ya ɔyɛ minister awon nso ɔyɛ ɔsomfoɔ Paul no dwumadie no ɔno nso kura mu bi but
say saa bere no wiase no teta saa wiase no e wo saa bere no e wo pon no mmere so ahode ne afefe de na e koso no di ma de nyamesom nyamesem kan to nchen na fe Brazil say ko pe wiase obi ni ma de na dem ne ko wiase die but me say we nya ne Paul kan we kwambe so na e Paul ya de be ne ya but we ho bibia enyi yi o se ma pese si ya wiase ne be bi e koso a de ni pe di eche no wantimi anso nyankopon ni kan dia the pastor can fall down obi a pastor obi timi awiase gospel ministers nyina obi timi awiase asam mani mpo betimi awiase agya nyankopon adwuma ya mana yie ni kan dia so ntinya se bia obi a sofo a ne sofo ye ne bɔ ne ho bai ni kan dia se ba ne ho ma wo yi mo no retimi ma yetimi nante ten ndi asofo obi timi awiase asofo mani mpo betimi asafo mani mpo betimi awiase amana yese ne kan Demas omo wansami ene omo nko obi ne sa Halidios anasa ombo ndi bibia ene Hamanios omo nso yangofo bia ame se omo nso won nsam Bible omo nso ntimi anso nyangopon na sa Alexander ni amebo omodin e kan semi zangofo epia se omo ka Paul won nsam kora anye se Paul nche na kora anye omo ka Paul won nsam bebere ko na to bo asa on kan na obehunu omo ka Paul won asam se Paul nche nye ni ma Paul ke kan won nsam no Paul nyangopon asoma no okuta sempa bi e kana ko fo no e wan free radio adom aso mo kan se Paul nche no nye usori ene nso Paul kan na no enam ne kwem di mo bra se ma ni ba ebele no akora gidie e ba na ebutu ye ba Paul kan se nyangopon ni mo beji wo mo nkwanti anya Paul ya asoma Paul kan ya ne se onim se erwadu ni mo a obeji wo mo nkwan ne ensa na entime ensa di ba bebele no anso aye kan mo asam dia na em se ha mi mo kana mo to mo bo asa mo nya no mo asama kan kai yie pa se on kan sam fon di tia pon di Paul kwa kan se wa yi na ma bon sam se bon sam mfani mguase en tono so ni ade bebre di mi se Paul on nyata am so bo mpa ye kura amano hallelujah ibe bi wo bi as kwa na mpa bo kura no enya di a atinyi ango pa na mpa bo kura mo bi ma no amen amen somebody as here because was it on kan o tere no kura no ho o ma nsu na pa no no tere no kura no dan ebi no mugidi kura butu omo mmere ewo nyamesom mo no na ebi o de nsem bi omo ma sentimi e wotitie mo no na ebi asa ango fo e de nsem bebre no ha wo mo adwene am se ya ka se de nkan omo mo wi ase na ono nkan nkan First Timothy 1:15 won so omo so every ase ndi wemi na no wemi na eta so wemi na bo ano na yese hu se obi e Kristo ni obetimi ahwe ase eta se nyina bo ano ameka omo a aja na so ma ne ho ma betena wo mu no omo di ani die ma awurade no o betimi aja nya mesuro ama na yeye ama omo asa pa wi ase di abo omo kuno do pon bebre no an so pon kan nya mesame nso omo so wi ase kalenti ya pon bebre no an so wi ase je so to se but yango pon ama yango kwa ya yebe he die nti ya ama omo wi ase the course yene sa awi ase ne ba na de bi yen kan ho asem ne but ade a yini kan insisi ye ho kibika jo se Kristo ni ntime wi ase ya waboa Christian ni betimi aye de by I as a Christian can fall down but your prophetic fall and so ho adi bona kan wa sama to say e bebre no a ntimi ansom Awurade enkosi amen nipa ma ne ho ahi kura na akwa na ono kan okeka Paul won nsam a na enye se nsam Paul ka no enye no kure no am say enye kan afi enko prophetic fall and so ere Matthew 24 ye ne Awurade na say ho nkomede to ho Matthew 24 verse 13. Na enama se emumuyo bedo sunti. Wo mu dodo no a do no bedo. Em se ano se Matthew 24 no na ensam na da achene ma bia bebeba. Bebeba wo kusosum mu na wiase abrabom ne nse bebre. Wo de ye ne ruade no a ne ka sa asemu ye to ho ye ne ruade no a no ka asemu ye to ho. Na na me he da nchirimu emumuyo no ho asam so ye kantama o si wiase be kona wiye di emumuyo di be pa na ebe de se de be mpo aburo be busa de se mo be ma do je se enne be ma dodo no anso edo no be dro but as dan kan yango pon se wan ga se ni pa na do no be dro o so the love of many not all but the love of many dodo no do no be but enye wo mo nyina ndi ere yango pon se pa se Jesus Christ no one because on put the sun on put the so kan ya ma e benti nti di waka no so ye no kure
ne mo ka se ni pa nyina ba wi ase den nka bra ye bere nyina ye kwa osema o ka se mo de ma nyina ba wi ase den ye se bra ye bere nyina na ye kwa bado nka se mu nyina ni mo se dodo no a mum eni ka se 100 di anga emi se nka be se 70 ko na be tutu ato ne nka be tete ba no so timi nya nkwa ne ko se dodo no a se ka se ye ka sa de wo ha dodo no anya di a so undimi mumu pa dodo no anya nya dodo no anya di a na se efiri sisi ye de be ekro na ebia enye ti wade se na se nso enye yendada ahwiase ni be se medical kan ho asem odi enkomhye ahwiase enkomhye bi we nso ye eye ruade maye no wonsa ntanye we eye ruade maye no asa ahwiase we kan ho asem de eye ruade maye wonsa ntanye maka se woni akongonfo no ba ruade be ba na akongonfo kan ho na ono mbeba be hiya so e ba ko hie ruade kwai na ngofo ma ko hie ruade kwai no omo nsam ne atwe na asa yie ngofo bi a ma ko hie ruade kwai no a omo do ruade Yesu Kristo no na omo adwen no ho na omo hwe no kwai no omo nsam bi na yaka me se ruade be ba oni himfo ne be ba na konkonfo kan ho na ruade be de no mbeba be hiya so e ko hie onimonyamfo no kwai na for yesa ne be bi na bo bu wi asefo nyina atan ewo omo boni a omo yeye ho ne nsem bi omo kan tiatia no nyina no otwe wo mo aso but according to prophecy no so no omo na nkesuro Nyankopon no wo se omo do no dodo no anto betro se odo no betro se ni babone sam do so bebre pa no ana ehumum se bone bebre pa no a ma eni kan dia se enye Onyankopon ne pese engofu e do no be de be e bejo nya ne pe but automatically so ade o se esi ade e wo se eni yo se esi ba nya ne pe ne se sister we wi ase ana abra we wi ase won kan sa ase sister we wi ana abra we wi ase ni mo wo se emumuyo nu nti dodo no a be janya misuro dodo no a won kan sha se no me ka se mra do no ebo mo nse mo se ngo shia ruade kwa no e ma ne ma bebre ho a intimi ne eje mu mpa nto ngo shia Nyankopon kwa do ni mi se eje mu aye de ba intimi ne eje mu me nka nkofo omo anya nkwa anya nkofo omo din ni ruade ngoma mu ni me ka nkofo a omo din ewo ruade ngoma mu na sa de we a ma ruade nso ntimi ma se dodo no an wi asia because encourage be as ensia Kristo ntimi ma prophecy bi ni wa amemu a ebetumi ama ruade aba Jesus ni na pansa edi se Kristo fo ba wi asia be ti abo no me start abo bodwaman ne kro no no ne sikanye bi akoko kontokwa no ne ya nya menso mo die so ensia ruade nso nya de be ema edi ruade ma ye ne ho sanchane awiase a nya menso mo ba wi asia no ya pra asia die ye kwa se mu de Nyankopon usu na ya asia na so mo nkan de ya tira ato obi we enye se bi Yesu Kristo ebo bi nimu bi asie ni mo ebibi a ruade na hunu sie na adre na ono a pe mu no a obese ni baba na nchen go ka sa asem yi ka sa asem nke kan ke won kombo na so ebibi ebesie ne ma ya na ho sanchane ene se ehu se pe ni baba be nu a tete bo na pe o mu de nya mansoma me hu se ruade da na adu me hu se pe da na du pa yi pa ma ba za mu sa Kristo fo no ape bi ani ba be nu antete bo eno so Nyankopon de yensa ntene kasia pa ma ye ni a awari asem abatro yen ana ye ni a ye se Nyankopon asem so be bia ma ye pa no so hu se wuni ye ko na pe wuni ya na pe nyam so ye ne ten na pe o tetena na meka ko wi a meka ko omo a ebia awiye bere no mu message ya bere pa for the hour no the message of hour no so mu se ebi ma hwi aso wo ho a meka the message of the hour e don no mu no asem o di siesie amanya ko sia no kwan no so ebi mu bra asia se o mo hwi ase wo ho a dodo no a tetena na eye ruade ma ye ne ho nsantrene eno nso ebesi ensi ruade ma bana nya se bia mo hya no nso anya se bia sister we die o ye de ni a ade ye se ba wi ase de ni a me de ma wi ase hwe o kan ka Bible mo ma wi ase Nyankopon do dia ba hye wo mo wo mo mba wi ase o mba ti atena nyina Nyankopon ba ka ma ja piri so ba hye wo mo o be ka ma ja piri so ba hye wo mo yegusia na kwan ni oba ene ne ba ne ba tena wi ase no bu wi ase wi atena odi hine wi ase we nyina wi a o be ka ma ja piri so ba hye san nkofo no de nya de bi o mba pa mo ho adi o mo ntimi ya nkro no ene Nyankopon pa na se bia nipa wi ase ana nipa nya bona na ene Nyankopon do mu ntete nanso wa se won koma ya de be ato ye se eno ama Awurade betimi aba na ntimi mom de na anya me nwanwa se
Semra ya ko ba be no fra say omo te bo it won't surprise me. Yes, anya me nwanwa. But ya na ba ya me ya. Ya na ba because me say o say si. Yes, I dey bo na wu ni me say si di ya. Say surprise so. Ntimi nya nwanwa. Ade ya nwanwa ni bi ya akose bi ya asi na fu mu. Ananka ntimi nsi na asi ana ebi ya nwanwa. But when see ya never ade no aka me so me je wa dia asem di. E didie na nam so be hu say temu na eba. Sa na didie na nam so be hu say bi me wi ase. Didie na nam so be hu say bi me wi ase. Enye didie a be na be hu say bi me wi ase. Enye didie a be na be hu say Yesu kan enye se be wa de si ana. Enye se de wa de si. Nanso mama ani ka entias and sa wi ase we ya ye ra de e kan ho asem die enye bibi a azisi na o kan ho asem. Ni mo no o kan da ache. Adidifu a o mesum Nyankopɔn ɛwɔ awie bere mu a o mate o manya nkra bi sɛ Awurade ɛba no na o meso nkra ni mu no o meso sa nkra ni mu no dodo no a be de be ɛdo no bedwe ka so bi da no ado a me na kan ho asem pa yie. For the love of many shall wax cold. Yes, dodo no a do no be de be ebedwo na wa we abrantie ka yezi a woni poni oni papa se na ntiere na koro no nipa ni tin ko disika sika ni pedi ye de abani mu nti o tumi se de Bible no ka me ho to so pa yi pa na mo hwe Demas se woni osma Paul anante Paul ye ni papa bebere na so no wiase abra bonom ne nsansam bi ni na bebere nu an fa na adwene ape gospel minister pa obi o ye osomfo a je se wa ye Nyankopɔn adwuma na adwuma nyina wa ye nyina ahyiagu ne be adwuma nyina ni nyina ahyiagu wanantin me ya Paul no Paul no kaseti ya Paul ni na no defend Paul say Nyankopɔn yi ni wadi chie na sama Paul kan ye no kure wati ansie na so ni na no amba ngoso obi anya de be amere wo mo ase Yesu Kristo chire se ebi ni mebra to agu na so ni kan ti ase se wo mo mebra to agu ni nya di a Awurade ba obetu yo moko because Awurade ansa na badi ye nkwa no woni ye tena se ye nhye agreement ni na tena se nyina nhye na wo ye dance ni meso ye dance ni ya tena se na nkrata so asama bam ni asensan wo ye kosisi a mejo nkwa na ye se ni asensan nkrata adanse fo ye de bewum and what you are saying wa pena so and the one to me a enwoma ni mu asama de be betia hallelujah because if you can before said the word and already word and you about so betie e de akwata na himie mu na ape bia obetre obi a de ese no already ni ye betena ase na ya nsan nkrata agreement beba yes oni ye betena ase na ape de ya witness so de ye word the idea nke ye no kwambe no ba me nkan ho asem de si a dia dance bo bebem na sansan na Awurade a de be achie na se wuni min so minim ono nim yesu ye nim se oso oni ye betena ko si bia na me ye ten nim ti insan sa krata no Awurade ne odi ne sample tim so eno anno wati ye nkwa wie oni ye betena da bia ndi ane akwanya enhye ndi na se enhye bi na Awurade ni Awurade de tenam ndi o mo nso Nyankopɔn e beje o mo nkwa wo wiase we na wa ka won asem banka me kaya to aso wo se na de obedina ko do awie no bede no nkwa agreement enhye ti apɛ de what ya se won se wutime su Nyankopɔn go si awie ya no bede nkwa wandi ni an su Nyankopɔn go si awie ya Nyankopɔn onye nkwa na wo fa wiase bɔbɔ nso adue obi fa wiase de bɔn na so obi to mu tim guguo Nyankopɔn agye ya wo dware ya na Onyankopɔn de atale konkon na ahye ti ya sa tena se to mu tim guguo bi ya nwie kura guguo but me de minimum se I was say sanjeni ni na de ebe mu amen hallelujah yes no way ayasempa de Matthew 24 12 ayasempa ayasempa na sempa kura na nso na kwa se e bibi wo ha wo ye ho bibi enye yi ke se ase na de se de ye na wade ka se mo se asuja fo twetwa Jerusalem ko nu wansi a munya ne no sana mo se akristo fo bebrenu a tete body eh janda awa isnia mo wonsa ni ebe no bodu mo wonsa ebe na bedi asokura na duro epa no e mena bo wonsa iye wo ni pa bi wo ha na nko bo no ho modin ha bo wo timno oda form mo wo timno na form mo wo timno na form wo timno na form timno na form no wo se eye ne maya na wonsa ndiranie ne maya ne ho san mo me hunu e ba sa dia mo me o se ne mo me me ti so no e mi asuro ene mo me ba sa o se etimi bom paye na ebe minimum se eja na ba ebe hu ye mo bo ya se Nyankopɔn ba oba ye de be obekum wo mo amen obekum wo mo
di obeye bonsam no ase de ebesua ho asem no Nyankopon de obeye bonsam no obeye san kwofo ni bi wonya temani ehumobro bia ma wo mo do no bedu go so do no du a wo do no gene se wo do asa wo mo do be sa na pe chi se o mo tirime o mo hunim no o mo tibu anyina bebu o mo fo boni be bo mo adini mu na boni na de san separation be ba ye kasa wi ase kasa separation se woni Nyankopon temede tie na afi de woni Nyankopon bia wo wi ase na wo nya Nyankopon dia Nyankopon dia pra na ebobom mu a ebe yu bebre nanso atwere se enam se amumuyo bedoso ani da ho boni ani da ho boni bebre wo wi ase ntino enkrofo bi a omunum no kura pa na ba no kura nya dwuma ene bere ka po se ebi a enokura ni hunu nko ana ye ka no kura nso nko enokura na ye hunu no ebi a atiye mu no nko na wudi obi ade ho no kura enko ana wo ka no kura obi wo de no nko ndi ya nipa bebre nu antimi o menwu no kura pa na nso no kura de ntimi ni me ka se ebe hu Nyankopon no kura baabu mu no kura be de a mo manwu pa nso metwe nkontompo o me ka nso manya no kura baabu mu asam bi o me ka se no kura na nso no mo no mu nya na ntam nkomodie ne nsam kanam na me bebre mu nkontompo be na mo ka se mu o mu ntimi ni nkrofo ne ma ho no kura metwe nkontompo de akwaje nkrofo ne ma ai na me bebre na ebasa na o mu din afiri Awurade ne ngumam eni kan tia se wo mo di se nipa na do anojo pa na Onyankopon ayi sa nipa ne din afiri ne ngumam na oni Nyankopon bia ewo wi asibi na se separation na ba na ya nsan ngalata se ono nso akobon sama fa na wo mo be kan se be ka kakra bi eno kwa na be ka ma kire mo no ne kura pa enkosi Awurade mayi mo no fa be ka kakra bi akira bi be kan ema Awurade but adan Kenya en Awurade Yesu nuwa pa se wan ka se ye nyina ba wi ase so kan se ye nyina di ane na yehu but it's the love of many yes many do no but not all se merem ya de kwa na boni ba wi ase kura na edin kwa still bi mu ha om no metina Awurade o metina na so na ye nkrofo ni na de om na betimi agina menka wo mo ahon kronkron tu mo bi so ahon mo tene mo die won ye wonue ye ekwan ni won fa so ade we no so e wonye wo boapa anya se wonim wo boapa o aso mo wo munim nkura na we de wo tere nipa be no ba shada wonim no kura na so won pa na kura nya djuma won pa na kura nya djuma wonim nso de ne kura djuma na ho ba kire na won pa na kura nya djuma di ne beba kura no a well said adi poni adanse fo omo ya ndi kai kura ndro mo di awo anse Awurade Yesu omukum no mo kura no je se ne me bebre beba wi ase o medi akiri e bebre wa efre wi ase ayase no ya anyi wo mo nkwa di dodo no anso bepere mo ase ama hini ebi a ebe yi ne hu adi ye wo mo de wo mo nue pa na obi ane do na baduo na ontimi enkanya na obaye boturo die Nyankopon so wo mpekura amen anenti eni kan ti ase na de ba ku bi am se ya na ewo mo no se nipa sa na ati ase won se e wa hwe ase mu mienu banya mo nsama me mo ati ase won se e wa hwe ase mu mienu good e wo mu mienu se ba ko ye nkom hye ene ngofo am ko hia Awurade maye na o man ko hia na kwa na o mo ho asem na ye se o besu nti bebre no abesu nti kwa mu e kwa nso o mesa o mo achi aba asa abefie na ma ne Awurade padia ne o mo de o mo nue ana e wo da hwe ase bi e kristo ba ye bebre no antimi Nyankopon asem ba ye bebre no antimi na fe nso na nya kristo so mo nko e ma Nyankopon ofura ase so odina no ne nipa ye kasa nyina no efiri ada no mmere so nipa ntimi ya omo ntimi ya sa ba bebre kasa ye ka omo asem a ebinim any good report okura ye kasa ye ka omo asem a omo nyina no do no afiri ase ye kama so Nyankopon ho so ya ba bibia ma wo mo ba de du me bia na pe abra bono me den omo mpere so nipa bi omo no mo sinsan nyansa bi epie ene ahudie bi eba wo sa abere no ne me bi omo ni bie ni ntina pe omo nyina start e de ni pe de berie bobra ene ba mo se de mo ye kwa me se ebere mu nanso Nyankopon ba Lazarus beba Nyankopon ni court ba obi na musuo nka obi Lazarus wo na ehia no na ehia no pa nanso so Nyankopon na woto na so do ni ntima wo de wo so ni mpaboa wo ni ataade Lazarus beba ni hia nyina mo so Nyankopon ni hia nyina mo anaso on de no onye ni pa da saya ni ha wo te pains pa wo ni mo ade ya pa wo ni mo ade ya ni pa wo nya de nanso wo nya bida
wɔnya na Bible kyerɛ sɛ na wɔnyɛ ne wɔyɛ hiani paa Lazarus deɛ na wɔyɛ hiani papapapa hiani paa yareɛ saa kan n'akyire nanso na wɔnyamesom nim na sɛ Lazarus ba na wodeɛ woma ntoma na yi ohwɛyɛ woma ne bɛrɛbere na yi ohwɛyɛ woma honam akɔnɔ na hyɛ wɔ nsuo woma nneɛma bi yɛnyɛ na ekuti awɔ deɛ awɔ Lazarus bɛba awurade anim da no kɔɔtoɔ ba nipa bɛmpempempem bebree no ara bɛba oh hallelujah dan bɛyɛ ne gyida kɛseɛ bɛyɛ yie paa because adɔfo no nyinaa bɛpiepie hɔ adiipo akɛseɛ nyinaa de wɔn nwoma bɛba sɛ wɔn nyinaa yɛ atemmufo akɛseɛ wɔn nyinaa bɛba kɔɔtoɔ wɔn nyinaa de nsɛm bɛba ama wɔn nyinaa nso Nyankopɔn aduane so abubu wiasefoɔ wɔn nyinaa deɛ bɛyɛ atɛn Elijah bɛpie hɔ da no amen Moses nso bɛyɛ dɛ bɛyɛ bɛpie hɔ Isaiah no nyinaa bɛpie hɔ Jeremia weeping prophet onipa de ɔkasa ne wɔ osu Jeremia na ɔkasa ne wɔ osu because nipa ntie n'asɛm but wɔn nyinaa bɛba awurade nkurɔfoɔ nyinaa adiipo mpempem nyinaa bɛba hɔ nyinaa de nwoma akɛseɛ bɛba na afei Nyankopɔn gyina so abu nkurɔfoɔ a wɔn te wɔn anum asɛm nyinaa ba wɔn nyinaa nso bɛpie hɔ amen ba wɔn na sɛ wobɛyɛ ho sɛ wobɛyɛ ho sɛ obi wɔ hɔ a adi ayɛ hɔ gye sɛ wodi hyɛ Nyankopɔn deɛ bɛyɛ nwoma mu wokɔyɛ ho sɛ obi wɔ hɔ abɔfoɔ mpempem Nyankopɔn akɔnkɔnfoɔ nyinaa pie hɔ ei ɛnso wɔawi ase akɔ sɛ biribi saa ntumi nsi o asɛ biribi sɛ si ɛnam hɔ fɛfɛɛfɛ a moti asɛ mɛka sɛ bi a kɔmpɛso si a na ɛbɛyɛ akɔsie nka ɛdɛ mempaeɛ da biara mempaeɛ mebɔ ma mo da biara ne sɛ nka Awurade hu mo mmɔbɔ na nka yɛntumi nyina nkɔsi awieɛ nanso sɛ medeɛ ne pɛ na meka sɛ ɛnyɛ hɔ because mentumi ne nsa deɛ yɛatwerɛ na bɛyɛ na metuma nsa Nyankopɔn adwene ne yɛatwerɛ Nyankopɔn adwene metuma nsa Nyankopɔn adwene medeɛ na mekyerɛ wo aseɛ asekyerɛ na mede ma wo na mentumi ne nsa no adwene mɛkyerɛ wo Nyankopɔn adwene sɛ ne Nyankopɔn ɛyɛ adwene wɔn na meka kyerɛ wɔn sɛ yɛtintim ɛwɔ Bible mu sɛ ɛnɛ edi akyire no dodoɔ no ara na bɛdwo menka wɔn mu anim na kura no obi wɔ Nyankopɔn ayɛ di ohunu da ne din kɔ Nyankopɔn mu kura da Nyankopɔn paa wɔ sɛ no kura timi ka ɛho asɛ obi wɔ ne din kɔ Nyankopɔn mu kura da book no ne ntwe kura mu kura da na mu saa wo on to them amen sɛ kenka ba menka ba no kakra ɛwɔ kenka Any kind of Bible Peter could I read you? Peter. Second Peter 2:20. Now say onam Eradini Ajenkwa Yesu Christo hunim biaso adwane wiase pin na woto mu biodi nkugua wa chire asasana aban bone achen kan die no na anka eyema won se wehu tene paa no chense wahunu na wadane afiri asade kronkron a wode ahyɛ wɔn no mu na ayɛ wɔn asade no kura bɛ no sie no ɔkraman asane kɔ ɔno a ne fie ho bio na prako a wabiara no kɔ na tɛkyɛ a ɔyɛ ntan mu no amen Peter kyerɛ sɛ no kwase no obi kura hu Nyankopɔn no odi ngugu di a anka Nyankopɔn anyene kura anka yɛ ɔkyerɛ sɛ nkwabe so no obi a Awurade bɛhu ne mmɔbɔ na efi a ɛwɔ nipa ho adwene a ɛnyɛ Nyankopɔn eyi nipa no adwene nyinaa efi ɛwɔ a ɛnyɛ nyinaa efi ne tirim na wɔde nsuo tware nipa no na nipa no ho te na afei wɔ saa edi ngugu a na wɔde sɛ prako bi a yɛdware no na wasa wama ne ho ateɛ na wasa akɔtɔ na tetem akɔtɔm na ne ho ayɛ fi pa ɛna ne sɛ kraman bi nso a wafie na wasa edi ne fie ani wuo ade yɛ nya wapu ababɔnten no wasa yɛ dɛ wasa edi adeɛ na ɛnya no o atantan na bɛdeɛ ne nipa nte na ɛnya no wasa akɔtena atantan ne no mu nneɛma bi na wɔ nipa adwene mu ɛnya no wasa ma saa na sa aba na adwene mu bio Peter sɛ wɔn mo nie na wɔn sɛ Peter sɛ wɔn mo deɛ sɛ nka wɔn mo ehu Nyankopɔn kora nka yɛ na ade a wafie aguo o saa atam bi na ne deɛ bɛn ne nipa koraa ɛbɛka fa ho deɛ bɛɛ paa deɛ waa wɔsɛ ɛnyɛ deɛ wadwiri aguo wɔ saa sɛ bio deɛ wadwiri aguo no wɔ saa sɛ bio nneɛma a wɔsɛ ɛnyɛ no a wɔde ho adanseɛ sɛ Nyankopɔn sɛ woyɛ wɔyi a wɔde ogya bɛhye wɔn nso saa akɔyɛ bɛdi a ɛne wɔn saa nipa no deɛ wɔn mo nie na ade baako ne wɔ mu ana sɛ nipa hwi ase ya na wɔn nso Nyankopɔn bio so bi hwi ase ya ya na wɔn nsa nso Nyankopɔn koraa bio wɔn nso ne bio because na wɔn nyɛ nso ase ne Nyankopɔn bio
na wa hwɛ sɛ baabi a ne nipa nda a ɛnyɛ wa saa akwadaa wo bi odi a ɛnyɛ sɛ ɔnso Nyankopɔn no baabi a wodɛ ne ka ho asɛm nto asa baabi a wodɛ nyɛ sɔre hɔ wo ho yɛ fi prɛko baabi a dɛ nya tɛkyɛ a woda mu anyɛ na mba obɛpira wo wate ansia mmea bɛdwade wa wode wode nyamesuro abi hɔ wo saa kɔ obi wode yɛ sɛ wo nsuro Awurade no wokɔda wobɛyɛ sɛ wo nsuro Awurade afie na wafie ade na wafie afie na wɔwu mu no afie na wɔyɛ mu no kasa fi ɛne adwempɔne ne susuyɛ bɔne na wɔyɛ mu no Nyankopɔn nwonyɛmɔbɔ saa na mani nana aba bɔnten afei saa na mani nana saa bɛwurawura yɛ adwene mu bio di a na ne nso Nyankopɔn koraa bi nso ne bio nti obi bi asedeɛ ne nso Nyankopɔn koraa bio nso Nyankopɔn bio koraa ɛyɛ mu paa saa nipa ne anom nta pita kan sɛ sɛ ne nka ɔmo ahu no koraa no koraa sɛ nkɛyɛ sɛ ne wamfe koraa sɛ ne wadeɛ wɔ mu na wafi ade na sɛ go wo saa di bio wafi ade na sɛ go saa di bio di a sɛ ne wasam deɛ na ahwɛ ho paa o ɛna wo ne krama wo ne wamfe ne sɛ ne yadeɛ wɔ ne mu hallelujah yɛmo yɛ nsɛm Awurade Yesu okay ɛdade Nyankopɔn ase prɛko bɛsa akɔ ne fie mu prɛko bɛsa akɔ n'atakyim na kraman nso asa afa ne fie nso ayɛ dɛ bɛyi adi woe unto them saa na yɛatwerɛ no Matthew 24 sɛ ɛna no mu no mmerɛ wiase no ɛkɔ na wie na agyenkwa Yesu ɛbɛba no nkurɔfoɔ bɛsa afa ɔmo fie ayɛ dɛ bɛyi adi yee Nyankopɔn yɛ fie saa adi yɛsa deɛ wɔkɔtɔ atakyɛ no mu bio nneɛma bi a yɛde ano aka yɛapɛ mu aka sɛ Yesu mpɛ woyɛ wɔyi Nyankopɔn bɛhyɛ wo yɛaka wɔn sɛ Nyankopɔn de ogya bɛhyɛ ɛnyɛ sɛ yɛka no yɛ ano papa na ɛbibi a na ɛdɛ wɔ yɛn mu a experience Christian life hey if you are tempted by sin think of hell mpa nyɛ mo moto if you are tempted by sin think of hell sɛ bɔne ɛde kyerɛ yɛ ne a mommea nwene deɛ bɛn ogya no ho wote yɛ no bɔne sɛ ɛyɛdekye wo a adeɛ yɛfɛ no sɛ bɔne ɛdaadaa wo ne ɛdekye wo a think of her monwene egya no ho deɛ monwene yɛsɛ monwene deɛ bɛn ho egya no ɛba no ɛbɛhye atamfo no because onkae according to Bible no koraa onkae bio koraa nam sɛ Paul koraa de wɔkyerɛ sɛ saa nipa no deɛ na ɔmo ayɛ bɔne paa Paul nkyɛ sɛ ɔmo bɛhu no koraa no a ɔmo bɛsa asa kɔ ɔmo akyi saa kɔfa ɔmo fie yie na kɔfa fie di sɛ wakɔfa wo fie di sɛ wafe kan na wape na wasa atam ne nyinaa na wasa adi yie ne tae ɛna yɛ sɛ na wayɛ mmɔbɔ paa adai bɛrɛ a wɔsi yɛ nyɛ afiri wo mu ɔsa akɔbɔ saa berɛ no hɔ bio atɛkyɛ no a yɛda mu a yɛyɛ ntam mu no Nyankopɔn agye afiri mu nya saa akɔda yɛadada no bi atɛkyɛ no yɛsa akɔda mu bio afɔbi wa n'afɔ ɔstate ekyirisi mmaa basa sɛde si fom sika koraa anya sɛm ketewa ɛni ɛdi yɛ ba yɛ akɔ ɛmu koraa no na wɔsi kyerɛ sɛ nkɛyɛ hu no koraa no koraa nkɛyɛ dɛbɛ yi ɛni nkɛyɛ pɛ sɛ saa nkɔfoɔ hu no koraa no ɔmo tietia no koraa no soɔ na ɔmo sa ɛkɛsɛ tia Paul sɛ nsɛm a Paul ka no koraa nyɛ no korɛ Paul nsɛm ka no nyɛ no korɛ ɔmo hwi ase no ɔmo sɛ Paul nsɛm a ka no nyɛ no korɛ wosɔ deɛ kura atwam deɛ na Paul nsɛm bebree Paul sɛ ɔmo nya wɔn wade bɛtwe wɔn mo aso ɛnim sɛ Nyankopɔn de ogya bɛhye wɔn mo ɛm sɛ nka Hebrew fɔ wɔn akɔ ɛm sɛ ti du nkyɛn mɔduonu nsia wɔ a ɛkɔsi aduonu wɔ a na Paul sɔfo wɔn koraa kyerɛ sɛ obi nya firi Nyankopɔn adɔm hɔ hwɛ ase deɛ a na deɛ aka ne ogya a ɛbɛhye no ne deɛ aka ne ogya a Nyankopɔn de bɛhye no sɛ obi mmɔmmɔ ne nsa bi a ɔbɛhyɛ ne ho den na ɔmɛ nam nsuo ayɛ ne ma na ɔkɔ ne mu a Paul kyerɛ sɛ onipa hwɛ ase deɛ sɛ wɔne wɔgu Nyankopɔn ne mu ase paa o wɔgu Nyankopɔn ne mu ase papapa sɛ ɔɔfi ɛfi a wapie wo saa atam di ɔsan akɔda ne n'atakyɛm wagu Nyankopɔn ne mu ase wadi Nyame hwam mmɔ papa ɛba saa deɛ ɛni wu papapapa nneɛma a ɛnyɛ yɛsan akɔkyerɛ si bio yɛsan akɔyɛ smokers bio wi san akɔnum bio mo na pɛ ɔsan nipa na ɔnum wi afei na ɔnum wi wɔmfa obi ano bio na wɔtintin n'anim afei saa nipa ne mu hwɛɛ ɛba saa ɔnyɛ nsuo ahyɛn biara bɛbie sɛ ma hwe ase wɔn na bɛbie sɛ ɔahwe aseɛ obi a mfie so wahwe ase wahwe ase na obi fie obi a mfie wahwe ase megya asɔrɔ na mo fie sɛ mahwe ase nanso ɛne ɛpata Nyankopɔn asɛm ɛpata Nyame asɛm paa yie paa ɔka sɛ megya asɔrɔ mo ka sɛ mahwe ase o ɔna ka sɛ wahwe ase obi a nka saa hallelujah obi a nka yehu ɛbɛkyia wo hallelujah oh yɛmmɔ yɛ nsɛm a Kristo okay and the answer I say need to be very careful
na makobi pen na meka ho no de ni na de mo yemfanya asam keka. It doesn't surprise me. So if you go pound ho a enya de bi e be nwanwa because makobi pen meka ho bi na yesi pen de say ya bibi a wuni ma be nwanwa. Enya de bi e so man ha wo wakobi pen wo ka ho na de sande bibi a obi a ko ba bi a sum bi a be ko mo bi a wuta ya be kasa makobi pen obu akura wan asam na kura wan tie mu kura yi o ko asori be kura no wan timu asori no kura ndie mu yi a ko tra ben de no na imprensa pa na o jai a no de ya zaman kan sa asori makobi pen asori na nye bi kura asori na ko oni mo doctrines sa be pen no hu no bi kura hu no kura no o hwi asori no kura no ho a be ka tre ngo points wa ka makobi pen so da akoyi a mo hwi asori ka Paul won samone kasa ni Paul anante pen o ni Paul anante pen ja na Paul nka no kure Paul nka no kure ntere kire kura nso nye de be nye wo want to him sa akwa no de wonu ya hona mewi ya sa onye de be wonu because Paul nyam sam kan ne pare ba no e Damascus kwa no so won Awurade Yesu ni wadi kire Paul kan so Osman wo amama mpukura no o hye no no kire Paul sa ni din ntu bu ma ne bebre Paul wo nyina no Paul na mo de nyokure pa na e bo na bra na wo se de besima Paul kan nya ne kure dia wo want to you amen manopono amsa men sa mo tetru no America na se ya nimu asam ehu na nka ohu menka we mfa nsam adwene ne mo menka we ma munya adwene bi me se munya adwene bi di sie na mo bi sie na ya nwo ho na ko gina se de wade sie so awia se de ehu awia se obi wia se mo nso opira bi wia se opira pa o wia se atim nso do bi ya na ya na ahwia se de bo bi wia se a yeso bi wia se be ya na asa enya wo ya na nya wo ya anya wo ya na onye Kristo ni enje bia na ka se na me da me mpaso na ya nso no ma me ndo mo mpaso di na me na ma da ntimi nya na me kum di kumpeni nya na me hwe na ya na oda pomi but epe me pa nyam na me hwe ase die akwa na hwe ase na nso debe me ya anya me ya de nya se bi ni mo na nkyerɛ sɛ me na me wo akɔdaa no na ne kyerɛ mo ade mu so bi hwe ase a ebe pe o ma anya wona wa hwe ase ma ya na be ye wo because wapira tum akɔya pin paso be hwe pin paso be hwe from see ya timu so wapira nti ebe pe o ene sa na obi so hwe ase a na nyango pon wo mu be ya wo ya ebe hawo anya wo da se ni pa na konfuo adane dwama mmofo adane kɔbensani ni ade be hawo bebre nyanso wo de wo mpirae nyanso atwere se na edi ati bebre ni wa be de be ebe pira mo me yenhye ye ho den na em se mo me mi Bible no nko 1 Corinthians 10:12 1 Corinthians 10:12 enti die ene se otina ho no hweyie na wa hwe ase well Christian can fall down kuzo ni betimi ahwe ase enti Paul say na putu a wode masa pono a kundofo no na se die ene se otina ho no wa wo se wo sum nyame pa wode Bible mu asam ya adwuma no wa wode gide na tina ho no hweyie wode gide na tina ho na nyame sam na ebe obra de ade aka ndie se titimbere mu wo mo nyame sam beto wo mo no do no antini asum nyame pa ni wasa se kwato wo se nkofo be nso ama gohie wade kwa no pa no ba o ma gohie no kwa nyina no o nyina nso do no be sai o mu ntimi gohie wade kwa ne yakwa ne ba wade be betwe wo mo so edi abutu a osmafo le ma sapo no se die eye ne se wo eye wo se ade ntima Paul kan sa na wa kire sapo no me be se Israel afo no ba no o mfa kase anu antimi anso awurade ani ekunkum o mo sere so wa ma nyango pon ma ne me be nu a toto wo mo boni nti boni papa na ho wisam ne nkwasi ansam o mu di ye nti mmenanto asam ani akasam bi ne ma bi wo mo adwene mu ana anya nyina nyango pon di akire pe pra wo mo na Paul se wo a eye won se wo di nyamansom na e bo bla no hweye ne wan wi ase mum ye hweye eye hweye adaponom mum ye nya komten ye mompaye fast and pray. This is my advice. Fast and pray. Munya komten mum mompaye munya komten mum mompaye o me say munya akomten na mum mompaye munya komten fast and pray. Paul say ene say di otina ho no o hweye ne wan wi ase say ye won say wo de no kura ana ejina ho a e won say wo de tan ne ejina ho a
wodi Nyankopɔn ho dɔ paa na etu na mɔnyi paa no a na ɛnyɛ animu bi na bi ya wukura a ɛfa kyerɛ sɛ we Nyamesom ni paa na ɛyɛ akoma mu asɛm de a my dear sisters mama yɛ nwɛn fast and pray ɛnyɛ ne nsuo yadeɛ bi ne yɛyɛ na ɛyɛ akoma mu paa ne yɛsom Nyankopɔn de a watwerɛ sɛ onipa hwe ase a na onsuo Nyankopɔn bio na ɔnye instruction bi ɛmfiri Awurade hɔ ne wɔmpɔ Nyame asɛm biara ho bio mfa Nyame asɛm so ɔne nam Nyame asɛm so na moa mohwɛ biara nya a wote wɔ wasan akɔtena hɔ bɛsɛ ɔne nam Nyame asɛm so ɔne nam Nyame asɛm so tietia adom no so ɔbu adom hom no nkwasi asɛm Awurade wuo no ɔmfa ho bio Yesu Kristo wuo no ho nhia no bio ade ntra woe unto them fast and pray munya kɔm nkyene na mommɔ mpaeɛ munya kɔm nkyene na mommɔ mpaeɛ o fast and pray fast and pray fast and pray munya kɔm nkyene munya nyinaa yɛnka ebio fast and pray munya akɔm nkyene na mommɔ mpaeɛ mini aba ɛyɛ sɛ wogyina hɔ a Paul sɛ ɛyɛ ne sɛ deɛ ɔgyina hɔ no deɛ ɔdwene sɛ wɔde ɛnteasɛ na ɛso Nyankopɔn no ɔhwɛ yie na deɛ esi wɔ agya no mmerɛ so no Yesu Kristo sɛ dodoɔ no aba no bɛdwo yɛnkyɛ ɛnɛ nkɔmhyɛ no asɛm no nkɔmhyɛ asɛm a ɛnɛ de kyerɛ mmɔ no kyerɛ sɛ ɛnyɛ obi na ɛbɔ mu dua ana obi na ɛka deɛ hunahuna mmɔ so nti sɛ ɔwi ase a ɛmɛ sɛ so obi wi ase a yɛ na bɛyɛ me ya but ɛnsɔpraeɛ me nso sɛ wonim saa yintansɛm ɔyi a obi wi ase a ɛnyɛ nwonwa ne mmom yɛ na bɛyɛ woɔ because sɛ ɛnokora na wodeɛ wɔka me deɛ yɛatwe na mɛkyerɛ ase yɛkyerɛ woɔ Onyankopɔn agye na miyɛ de kyerɛ woɔ na sɛ no mekura wɔ makoma mu medwene mu nyinaa mo ho wɔ makoma mu mekɔmkɔtogya na mebɔ mpaeɛ a mekae mo sɛ Awurade hu mmɔbɔne Israel Nyankopɔn no nhyɛ mmɔden well nanso mentimi nsɛ Nyankopɔn adwene ɛbɛn na mɛtumi ansɛ Nyankopɔn no adwene deɛ wɔde ka atwerɛ wɔde ntim wɔka ne mu biara ni hɔ na afei asɛm no ɛhyɛ ma no ɛna wasoma bi sɛ obi mɛ mɛkyerɛ aseɛ na mena mɛtumi ansa no me deɛ mɛka deɛ waka because me deɛ wɔka kyerɛ me no ɛna me deɛ mɛka deɛ ɔma mehu ne yɛ no ɛna me deɛ mebie ma no maka ɛnti esi yɛka kyerɛ wo na de waso te a na afei yɛka sɛ wo siesie ho onimunyamfoɔ na ɛba no yɛkɔkɔhyia Awurade kwae nanso wɔkyerɛ sɛ dodoɔ no a animguaseɛ bɛka wɔn paa wɔde bɛtwi wɔn mmaa paa yɛse wohwi ase a sisters ɛmɛ nkyɛne bɛso da bɔ mpa yi sɛ wofra wɔn a Nyankopɔn ka wɔn ho asɛm mu di a woe unto you wɔka wɔn dɔ ano bɛdwo ho a due ɛne dua na obi bɔ wɔ na ma obi anso ma n'akoma ntutu sɛ bi a yie nasan fi a mɛhwi ase adeɛ si a yɛsɛ yɛbɛhwi ase ɛnyɛ maa ho wogye maa ho a adi ayɛ wo nanso ɛdeɛ ne yaa no a wɔn mu a ɛkɔhyia wura menka wɔwa yie o hwɛ wei deɛ menka ɔwa yie nko wɔn mu a ebi akɔ bɛso no wɔn ani afura ɔyɛ ntasɛm dɛ menka wɔn asɛm menka wɔn ani bɛbie ɛwɔ no korɔ wɔn bɛnya ani ehu adeɛ na wɔn bɛnya aso a ɛte kasa wɔn bɛnya aso a ɛte asɛm no wɔn na wɔn nso bɛsi wɔn bɛsa akɔ wɔn fie hɔ wɔn na bɛsa akɔ wɔn fie a wɔn tantaneɛ wɔn a wɔresa yie no wɔn nya atwomyɛ no wɔn apɔ ɔbɔ no wɔn nsɛm keka no wɔn bra fɔn no bɛsa akɔ ho bi wɔsa akɔ yɛ woe unto them yɛn wɔn ama wi ase kura nkɛyɛ edim yɛ ni kan tia sɛ sɛ nya asɔre ne mo aba ne yɛ kuo bi na mo atwe mo din ne yɛ kyerɛ mu Nyankopɔn na adwene we ɛnhyɛ agreement na sɛ yɛ ne mo yɛ ne dansi Nyankopɔn so yɛ dan we dansi ne agreement ne yɛ ɛnhyɛ ne yɛ sɛ wotumi yɛ si Nyankopɔn so bɛgye nkwa ɛyɛ principles ɛnhyɛ woyɛ si amɛgye nkwa anyɛ deɛ amɛnyɛ nkwa meyɛ witness yɛsensan wɔn so te mu bi ne yɛsensan asɛm a yɛ Nyankopɔn ne yɛ kan mu yɛ dansefoɔ nti adansefoɔ mu ne nkrataa mo sensan even mo kotation bu wɔ koraa na ebɛdi mo ho adanseɛ tia mo Awurade da no nneɛma na mantwerɛ twi na mo kote mo ayi mo nkokɔ ahoma mu ɛbɛsɔre atia mo Awurade da mo ntumi yɛ nyinaa mo aso mo ti Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn bɛgyina so abu mo atan mo nyɛ very careful no atwerɛ sɛ ɛna edi akyire ne doɔ no adɔ no bɛyɛ dɛ bɛdɔ nti sɛ bɔne pira aseɛ sɛ ɛɛba wɔ mu bɔne pira aseɛ sɛ ɛde kyerɛ wu ate aseɛ sɛ yɛse dodoɔ no a bɛyɛ dɛ bɛsae nti nya de ne bɛ sɛ ebi a bɔne ba mu na wotete bɔne so ubu a bɔne ba na kɔɛ mu na ɔtete bɔne so de Nyankopɔn bɛka mo dafiri so bɛhye saa nkurɔfoɔ no na ebi de bɛsie yie asafo ade yɛ Israel Nyankopɔn no ho yɛ mɔbɔ na yɛntumi ntena ase obi anwene ho yie
onipa hwe ase ana onsuo Nyankopɔn bio abe nipa no ɔstate eyi brɛ bi adi baabi yɛn nkɔ bɛkɔ deɛ yɛn nka ɔbɛka ɔbɛsan akɔ ne fie ho ɔtwerɛ sɛ ɛna edi akyire nyamasomfo bebree na bɛsan akɔ ɔmo fie ho ɔbɛsan akɔ ɔmo akyekyem akɔ dam woe unto them adɛkyɛ no nyame mfa nkɔtena heaven yee obi a efi wɔn no Nyankopɔn mfa no nkɔ heaven efi ne mu aporo obi a ne mu aporo a ɛwɔ bɔnneɛ sɛ ɛwɔ paa do ne mu Nyankopɔn bɛfa no nakɔ heaven desi yɛ twɛ mo ne awawa mo ho ansa na Nyankopɔn atam yɛ deɛ akɔ heaven o ɛni ka nte aseɛ na Yesu sɛ dodoɔ no a dɔbɛdwo dodoɔ no a sɛ 100 a 70 bɛfeele 70 na teta paase te sɛ yɛkɔ kɔɔso ɛnkyɛ bi yɛbɛwie kɔɔso ne dodoɔ no a feelefeele ama no mmom sɛ mfa krataa no no dodoɔ no a da na mmom yɛde da na saa akɔpɔ yɛ baabi atena saa akɔ yɛ afie mu kɔ yɛ adantan mu hu adeɛ anya nti nipa bɛtuma atena ase a yɛsi ehu adeɛ a yɛnhwɛ yɛhwɛ nso a yɛsɛ ne yɛnwene ho yɛsɛ ne yɛmpɛya no nka wei ade nso ne yɛsɛ ne yɛntena adeɛ wɔyi a yɛsɛ bɛku na nipa koraa nyɛ dɛ mekɔm tantan mu hallelujah ɔkɔ ɔno ane fie mu yɛsi yɛnyɛse ade koraa ne hu na yɛsi ohwɛ a wayɛ ɔtɔ mmara wokɔyɛ koraa na woyi wadwene firi so wahwɛ na wayi wadwene firi so koraa no wokɔ pie na sɛ wokɔ nwene na wɔkoraa nso a yɛsi watɔ mmara na nipa koraa deɛ nyɛ dɛ me na mehyɛ saa mmara no maa mo me na mehyɛ maa mo hallelujah me deɛ Onyankopɔn adwene na mekyerɛ mo deɛ Onyankopɔn atintim wɔ n'asɛm mu na meka kyerɛ mo na moyɛ dansefoɔ yɛn nyina yɛkɔ kɔɔtoɔ sɛ wompa futuo di ankyɛ Jeremia de was a weeping prophet ɔkasa ne wɔ osu ɔkasa ne ɔne wɔ osu koraa ade ntira ɔma ne ntie n'asɛm ɔmo ntie ɔbɛka nanso deɛ ɔka yɛ bi esi yɛ because he was a prophet ne Onyankopɔn asɛm wɔ ne nkyɛn Nyankopɔn na soma ano deɛ ɔka yɛ bi ha na esi yɛ ɔma yɛn nsɔre ɛna mo nsɛm mu yɛbɛdɔɔso nti dodoɔ no ho adɔ no bɛgya Nyankopɔn paa yɛbɛka mu yɛ na ɛbɛdɔɔso no ho asɛm na ɛwɔ de atwerɛ sɛ ase yɛ deɛ anyamesɔmfoɔ a the last batch ho asɛm ne yɛka the last batch yɛbɛkɔ fie a yɛn nyinaa ɔmo a yɛbɛkɔ fie koraa the last no koraa no apɛdeɛ Nyankopɔn ɛnyɛ biribiara bi wɔ wiase no nkurɔfoɔ bi a wɔn bɛte na wɔn asom sɛ mohwɛ sɛ Awurade ba no nkurɔfoɔ na wɔbɛte na wɔbɛpagya wɔn ti na wɔn hu Awurade so wɔɔba no wɔn bɛsɛ ati wɔn ti na ase woe unto them woe unto them so wɔn ho wɔpagya wɔn ani na wɔn hu Awurade because Awurade man na adansefoɔ bɛbɛm Yesu Kristo bɛba so a yɛbɛka kyerɛ mu sɛ Awurade bɛba a mɛse adansefoɔ bɛbɛm yɛbɛka ho ntasɛm akyerɛ mo adansefoɔ a Onyankopɔn yi wɔn ato no wɔn nyɛ yi wɔn ti pɛ deɛ a na Awurade ba Onyankopɔn awɔ adansefoɔ bi wɔyi wɔn ato so wɔn nyɛ yi wɔn ti pɛ deɛ a na wɔn tutum na nsa nkrataa na deɛ a na ɛkyerɛ sɛ ɔkronkron na ɔba yɛsrɛ Onyankopɔn sɛ Israel Nyankopɔn hu yɛn mo mo sɛ ne ba bebree nu a te ba mo sɛ ne Awurade ba wɔyi yɛ Awurade ma yɛn no nsɛnkyerɛnneɛ mo sɛ ne ba bebree nu a start because before esua no wɔ nan mu asɛm wɔn bɛhunu ansa na nsu yiri ne bɛba na nsu ne bɛtɔ no sɛdeɛ ɔman no si bɔ dwaman paa wɔ wiase no ɛnyɛ asɛm ketewa abakɔ asɛm ɛbɛsa aba bio deɛ esi tete mmiri mu no ɛbɛsa aba bio na yɛbɛsrɛ Israel Nyankopɔn no sɛ o Awurade ho mmɔbɔ paa wɔde Nyankopɔn asɛm wɔ efi ne ho Onyankopɔn asɛm ayɛ no korɛ paa nie sɛ yɛto yɛ bɔ ase paa ne yɛde mu sɛ Nyankopɔn asɛm ayɛ no korɛ paa nie nti yɛbɛba wɔbɛfiri aseɛ sɛ wɔyɛ bia mode mma no nyɛ yɛbɛkɔ hyia Awurade ne bɛba sɛ tɛn koraa na ɛbɛka ma Awurade a ɛnyɛ hwee wode nipa du koraa na ɛbɛka ma Awurade a ɛnyɛ hwee mo na mo aka no ɔmo nsa nkɔ mo fie ho ɔmo nkɔ mo fie ho ɔmo nsa nkɔda atɔkyɛ no mu nyɛ hwee ɔmo nyina bɔnten nsa ɛne tene wɔn nsa nneɛma bia no nkeka nkurɔfoɔ wɔn nsɛm ɛnyɛ hwee ɔmo ne nsekuro no ɔmo ni na ɔmo nkyɛn si mmaa no ɔmo mpɛ sikani berɛ ɛma ɔmo bɛ ɛnyɛ hwee kontompo no ɔmo nkɔm ɛnyɛ hwee Israel Nyankopɔn na ɛba no ɛnyɛ hwee ɔmo nsa nka ho asɛm bɔne sɛ deɛ yɛka no korɛ ɛnyɛ no korɛ Hamenius ne Alexander ɔmo sɛ deɛ Paul keka no nyɛ no korɛ ɔmo sɛ deɛ Paul keka no nyɛ no korɛ de nkyerɛ ɔmo ahwe ase nti wɔn awɔ afi Nyankopɔn wɔn ntumi ankura wɔn nyame sum wo Awurade hu yɛ mɔbɔ ɛsɛ Nyankopɔn no nhyɛ yɛ ten na menim sɛ ɛnyɛ ne pɛ ne nsɛm mu biara bɛyira Nyankopɔn na ɛyi mu ama bufuo nyɛ sɛ Nyankopɔn na bɛsɛ twe ne ho firi mu ho Nyankopɔn na mma Gehazi adwene no ɔno ara n'adwene ɔno ara ne nsusuiɛ bi ɔno ara ne tiri mu asɛm ɔno ara na tena sɛ plan yɛ sɛ mi wura yɛ gya nkurɔfoɔ yi yie afei yɛ bɛyɛ yie afei yɛ yaso Nyankopɔn akyerɛ afei yɛ nsu no ma bɛpie ɛna wɔgya saa nkurɔfoɔ yi hwɛ yɛ ɔkeka Awurade hu yɛ mɔbɔ na si yesua Luke 17:30 a ba obɛyi wɔ nipa ba na die na mɛbɛbrɛ no ana bɛsisie but mo mɛnte aseɛ sɛ wei ɛyɛ Awurade ma yɛ no ho nsɛnkyerɛnneɛ yɛsɛ awiase ne ho ama yɛ ho nsɛnkyerɛnneɛ Awurade ma yɛ no ho nsɛnkyerɛnneɛ nti mo de sɛ nkɔpɔ awiase mo de sɛ abɛn ne bɔ pɛɛ na sɛ polisi no
kokoro prepare please be I don't say a year there ba nipa be no an titi na na ye ne ma bi anya na mo say Awurade ba we ade bi a mintimi nsa Nyankopɔn adwene mintimi mompa nsa Nyankopɔn na adwene ma me de waka na meka kire wo nso otumi tena de hoto so a na me bɛgye mo nkwa fast and pray munya kɔmɔkye na mo mo empire mo yi na yinsi trase yɛsrɛ Israel Nyankopɔn no sɛ onhu yɛ mɔbɔ na Awurade mfa ne nsa nto yɛ so na watwerɛ sɛ ɛna edi akyire mu no the last batch no dodo no ɛbɛte atena nti Awurade yɛkɔkɔhyia Awurade nya ba a na Awurade bɛpɛ ne hye wɔ mo Nyankopɔn bɛka megya pire soro abɛhye wɔ mo nyinaa yɛsrɛ Nyankopɔn mo bɔ sɛ Awurade mu yɛ mɔbɔ sɛ deɛ ɛbɛyɛ a deɛ yɛyɛ yɛbɛtuma yɛ akɔsie na yɛbɛrɛ bɛbrɛ wɔ wiase nyinaa na nyɛ kwa nokoredie nneɛma bebree mu no afei bɛ wiase no nyinaa yɛ kwa baabi wɔ ɔdome nsa mpa wɔ so Nyankopɔn bɛyɛ yie paa nanso ne bɛdum bebree no na ɔpɛ no Nyankopɔn asafo mu a na ɔnhu ne bio na mframa na yɛbɛpa na hum na yɛbɛtuo no na apie nipa nyinaa de ɔmo kɔ asase so da wɔn kora na ɔhwɛ asede a wobɛyɛ dɛn ɛwɔ da akwaye mu wobɛyɛ dɛn ɛwɔ yɛ da akwaye mu yɛso Nyankopɔn sɛ Awurade Nyankopɔn obiara nwene ho yie ansa na yɛbɔ mpaeɛ yɛbɛsi yɛbɛkɔ Nyankopɔn no obiara nwene ho yie that is prophetic falling no deɛ diifoɔ no kyerɛ paa awiaseɛ ho ɛna yɛka kyerɛ mo no sɛ yɛne Awurade no ase dodoɔ no aba no bɛdwo nti before sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ hwɛ ne yie woka ho bi a sɛ Nyankopɔn ahu mmɔbɔ wafrɛ waba nkwam wafi agu wafi nneɛma bi afiri wɔ mu nipa bi wɔdom sɛ nneɛma fi ne mu papapapa nneɛma bi wɔdom sɛ nneɛma fi ne mu papapapa nneɛma na sɛ fi wɔ saa akɔtam nyinaa sɛ de yie wotumi sɛ bi wɔ no beebi ɛna obi wɔ no wɔ na nya korakora wɔ saa akɔ obi ewu wɔ saa akɔ ndadaa mu ebi nso wɔ saa akɔ obi o yɛso Nyankopɔn sɛ Onyankopɔn ɛma ne mma saa yɛmmɔ mpaeɛ